Your friend, Nana Pifri, a more Akyease, Baapanin. Na yani answer na ye did danya se my hima kunya. Ah, says ya, danya se hima yin in the wafado or botia kujano sono. Sabi woman ya deshi, and woman ebedi. Enti yankɔ ho abra ka ho nsɛm a ɛna nanu ya mede tam agye no sɛ wɔnka no korɛ sɛ wɔnyɛ yɛde hye wodi akonnwa bi enye yi ti yɛkɔ yɛde ma committee no a yɛhwehwɛ mu no na kyerɛ sɛ wɔnyɛ me de hye wɔnyɛ me nuane na yɛfrɛ na ho yɛte Akyease danya asese obi bedi hina na ahema a yɛbɛfa no Akyease ni yɛde na bedi danya Asantehene afei ne penso no no ɔmo ayɛ no basa ama no ɔmo de sikasɛm ayɛ no basa enti yɛhyia ayɛ no a yɛka mpani nsɛm ni nyinaa no wanti bi wɔ ni bi ne nana nyɛ me nana ne nana no ahodo koraa no wɔbɛsom me nana dwabe nsɛwa a no wɔyɛ somfena na koa no a wɔyɛ somfena ɛnɛ mo no mo abɛtena yɛ so na ɛnam sɛ yɛwura wɔtumfoɔ wɔka no korɛ wɔmpɛ sisie na wɔpɛ sɛ obiara wonya n'akonnwa a wɔdi yɛ nti wɔhwehwɛ mu no wɔhunu sɛ deɛ meka no ɛyɛ ne kwan so nti me wura me bɔ mu asɛm a meda ase nyame nhyira wo kɔsoa King Solomon yɛda ase nyame nhyira wo paa a wode no korɛ ato deɛ da nana pia nyame ma wo yi nkyerɛ aya ye hu no be fotete afidie so etitu nananom bi a ɛwɔ Bono ne ahafo ye de sabi ewura yakoma ne da sanse ntimi ati baabi nana enkwara ne bi on man nsɛm aya mo kana aya na ye sabi ebi frani ma asɛm ora mebu ne nsɛm a akɔso fitisi mmɛ sei na bɛka kye mebu na yesu ade ɛwɔ mo ti mabunu a mo aba no ya na nsɛm a yɛdie na ɛnyɛ nsɛm pa nsɛm hunu no wɔ mu die wɔn mo sɔre a yɛnta mmara ahemfie ne yɛmɛsua yɛ mpani nsɛm ɛne yɛ nana King Solomon nyame ama a wɔde na ma Asanteman wɔn mo yɛmɛsua no ne yɛhunu no no korɛ ka ɛne asɛm bi a wɔpɛ na yɛni so ɛma no na bibia enye yi sese danya asefoɔ de aboa Akyeasefoɔ wɔ mu ni adagye danya asempanifoɔ nyinaa ɛwɔ ha wɔ mo nso kora wɔ mo nim sɛ yɛnim sɛ akonnwa no Akyeasefoɔ de a ti wɔ mo nyinaa nso yɛtaa m'akyi a yɛbɔ mpa yɛ ma me ana ebe ma otiri nkwa ne gya obresi ebe fie na ya bɔ nkomo yɛ pa daase eburu Yani